That percentage. Ane. Because remember, sɛ wɔanya 100%. That you cannot say you are sacking everyone. Dabi. At least you need them. Na nka deɛ nti na You yɛfrɛ need party them. Deɛ nti na yɛfrɛ party? You are a party because you need all of these characters so wɔn ba bɛka wo ho na wɔatumi aform party ne yie, na ɛyɛ wo vision ne wo mission ekuta wo no, Ghanafoɔ nso agye atum na wɔn atumi de aba abɔnten. Kwame, mi nyɛ sure sɛ mo kakraa na motwa Dr Bawumia ho hyia na motumi de ne ba power no, mobɛtumi asell message na ama no akɔ akyire ama Ghanafoɔ nyinaa bɛgye atum, because sɛ wokɔyɛ mɛpam wɔ mu nyinaa, mɛpam wɔ mu nyinaa, saa nipa no, ɔno nso wɔ obi a otie no paa o, Kwame. Na sɛ ɔno nso wɔ akyidifoɔ. Ɔno nso wɔ akyidifoɔ. Ah, numbers no. Ɔwɔ Nyinaa ne yɛ ɔwɔ amanfoɔ a ɔmo depend on ɔno yà. Adekyea bi a o o deɛ, ɛnɛ mi ni sika, o deɛ gye 5 yi, gye 10, gye 20 yi yà, ɔka asɛm a wɔn nso yɛ den etie. Nti sɛ wokɔ pamo na wopamo no ne n'akyidifoɔ no so, wɔn mfiri party no mu nkɔ. Monyae saa nkɔmmɔ no. This is not the time. You have to build yourself and become the biggest opposition party a mobɛ keep the government of the day on his toes. Deɛ President John Dramani Mahama yɛ no, meyɛ sure sɛ yɛ Ghanafoɔ dodoɔ no afɛ, but yɛpɛ deɛ kyɛn sei, yɛpɛ deɛ buru sei. Ɛno nti sɛ wo NPP party no, wobɛma yɛ reason sɛ yɛde wo ba aban mu a, wobɛtumi ayɛ deɛ kyɛn Dr. John Dramani Mahama deɛ no a, na apush no na acompel no na ɔyɛ no kɛse, na afei nso wo nso wokyerɛ deɛ wobɛtumi ayɛ. Yɛhwɛ ne yɛhwɛ na sɛ na ideas na sa, then we bring you to power na wo nso aba abɛtoa deɛ wopɛ sɛ woyɛ no so. Unity, unity, unity is what the party needs now. Kasapa kasadɛ, kasapa kasadɛ, kasa ɛma akoma tɔ yam, kasa a ɛma sɛdeɛ ba fie, kasa a ɛma nipa ɛbɛn nipa, kasa a ɛbɛkyekye adɔfoɔ ahodoɔ de afiri nkyɛn de aba ɛna ehia. If you don't know, the NDC is building their party a wɔn ama na yɛ akɔnɔ sɛ Kwame, mi ne wo mmienu yɛn anim sɛm, yɛnya mpanimfoɔ bi ebi yɛ lawyers, doctors, ɛka kyerɛ yɛn sɛ na wɔn yɛ NPP foɔ, but wɔn agyae ɛkɔ NDC adentia. Ɛtɔ da a mebɛ wobɛɛ mu nkyɛn yɛ, ɛtɔ da a wo certificate wɔn, ɛtɔ da a yɛnim wɔ party no mu, ɛtɔ da a o masa na wo wonim tam a mebaa yɛ NBA foɔ, mebɛɛ mu akyɛ. Ɛy, monyae saa sese, yɛmfa saa nyɛ party. Ɔba na obetumi ayɛ, obetumi aboa party no na party no gyina ne nan so, party no ayɛ akɔnɔ, party no afa ne ntoma pa fira, party no aka nsɛm dɛ de akyerɛ Ghanafoɔ ama Ghanafoɔ ato aba ama party no a, ɛno ne yɛhia sesei. Yɛhia nkyekyɛmu biara, because sɛ moka bɔ mu sesei ya no a, mobɛma Ghanafoɔ anya anidasoɔ nso wɔ mo mu, but sɛ moanka mmɔ mu a, anidasoɔ no bɛfiri hɔ. Ɛna Dr Bawumia kan yɛ me dɛn sɛ after competition there's cooperation. Cooperation. So in as much as said Dr Bawumia that I know dear is always ready and available to cooperate. Ah, saa time koraa na baako no koraa deɛ, na ano ɛden koraa, personal attack na sɛ wei deɛ, Nyame yɛ adom, personal attack ama saa. Saa time na personal attack ni gyina ne nan so paa, atɛmdidie, atɛmdidie, yɛhyɛdi wa ne yɛhyɛdi wo. Saa time no kuro mu wie ni was able to, in a way, to cooperate with some of those who are ready to cooperate. One said there's one thing sɛ Dr Mahmood Bawumia will wait for cooperation, and there's another thing sɛ ɔmo no nso, ɔmo yɛ ɔmo sɛ ɔmo yɛ yi na ɔmo nso bɛ cooperate. Ah, ɔmo pa kyerɛ sɛ ɔmo na ɛdɔ. Cooperation takes two. Yes, it takes two. It takes two to work. Nti wo no wadwe ayɛ wɔ sɛ yàtɔ aba na awie, nti wo nso so yàtɔ ama wo anaa yàtɔ ama candidate, nti you are not ready to cooperate. Your His Excellency Dr Bawumia cannot force you. But Kwame, it should be in the sense that cooperation takes place when you involve people. Ontumi nka sɛ wohia cooperation nso wotu anammɔ wokɔ sɛ ɛnu agya wei asi nkyɛn. Exactly, ɛna meka sɛ so after that no, obiara kyerɛ meka sɛ cooperation no ɛyɛ two, it takes two Yeah, ɛyɛ to ɛyɛ tangle. Ɛyɛ big sacrifice. So what I'm saying is sɛ Dr Bawumia I am ready to cooperate, just as you said, by inviting people to come on board. Involving them. Wɔawie ne deɛ, now it's up to wɔn a yɛ invite you wɔn no sɛ wɔn nyinaa should come on board. Kwame, you don't expect sɛ ɔbɛfa phone afiri obiara one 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 one. Ɛyɛ party asɛm. Mato aba awie, abatoɔ no kɔ over. Ɛde anaaka sɛ wo maame bo a, ɛno nkyɛ sɛ wo nna fie o, woba abɛda fie. Wate aseɛ? No matter how a ɛhɔ wohu sɛ danger ɔ, still wobɛba fie aba abɛda. Ankora aba anadwo, obi ada no, wobiebie kyɛnse so wɔ mu kaa se sɛ ebi aboɔ bi wɔ baabi a. Eti now no, it's up to them sɛ they should also be available. Yɛ deɛ sɛ Dr Bawumia na ɛbɛfa fo afrɛ obiara sɛ ɔbra. Now with the heads sɛ Ken, with Brɛ Champon, with Engineer Japan, Engineer deɛ sɛ ɔwɔ hɔ dada, Adu Adu Twum will be available. Eti Brian too have shown cooperation say he's available. I think Kennedy, from the speech no, do we still have Kennedy deɛ no wɔ hɔ a mc abom yɛn tie? From his speech he's also ready to come on board. But why people can do lip service, wɔn bɛtumi de wɔn ano akasa, but out of there yɛn yɛn mu na wɔn mma ɛno deɛ, nyɛ Dr Bawumia mfonsoɔ sɛ o invite o na wɔn mma ɔmɛkyi mu kɔn anaa ɔmɛsɔ wɔn dendenden sɛ di n'akyi. Ɔtumi mɛsɔ wɔn sɛ di n'akyi. Eti saa deɛ, wɔn nso nfa nhyɛ wɔn adwene sɛ when there is an open invitation a, if you are ready to help your party, why krado sɛ o party na aba abɛsom ne enye nipa na abɛsom a, sese yɛatrɛ firi nipa som akɔdu party som. Etu why ready sɛ ɔaban no pɛ sɛ ɛba paa, once the invitation, there's an open invitation no, I let reach out us to see you, no. Yes, wɔ availability ne titiri wɔn a, sorry, odi wɔn akyi no. One mpanyinfoɔ de, it might be say you can take pick phone and call them, but wo da odi n'akyi nya wa adwene sɛ doctor ba abɛfiri obi a so omo ma ka sɛ Stephen Koka mu ne ɛyɛ kan sɛ Stephen Stika mu ɛne wɔn a ɔkeka ho no nyinaa, they should be available also. Mo yɛ ready so mo ba aba abɛso. That is it, because they cannot force obiara. It is NPP aban na yɛ ready sɛ ɔmo pɛ 2028 deɛ a, ɔmo yi cooperation na Dr Bawumia aka na afiri hɔ a, they should forget about it, because arɔpɛ na meka biribi sɛ ɔne obi ko na wo da aseɛ na nipa ne da ɔsoro a, nipa no wɔ advantage kyɛn o. Sɛ ɔbɔɔ baako na ɛka wɔn, ɔsɔ ɔbɔ no mmienu na tumi apagya na aba abɛto fam ama waba abɛda no so. Currently NPP da fam a kuturuku no wɔn ani ho nea ɛde hyehyɛ. It's up to them sɛ afei wɔn anya gloves a wɔn de ba abɛko, wɔn gloves a ɛyɛ ready a wɔn training biribiara ahyɛ aseɛ no, in their mind they should be ready sɛ wɔn bɛto blow no two times and a double portion of their NDC bɛto. Ɛyɛ saa deɛ, they should forget about 2028 because already things are not favouring them. It is up to them because one, wɔntumi anka ofie amomu a, things will not favour you. Two, to wɔntumi ama abɔnten ama ɛ campaign ankyerɛ nkɔfoɔ deɛ nti a they should rise above any doubt, any speculation so ɔmo support o candidate no. Eti things adwuma wɔ hɔ ɛwɔ so ɔmo yɛ. Unlike NDC a sese adwuma wɔ hɔ a ne sɛ ɔmo bɛ make sure so ɔmo bɛ maintain ɛyi scope no na ɔmo adi mu aa sɛ ɛmpatre. Because already no, ɛnɛ kura mi sɔre no, cedi no aba fam, cedi no ahoɔden aba fam, nti ɛba fam a n petrol nso bɛba. Nti at least fam deɛ, ntumi nya ne stable sɛ dabi afu a ɔde kɔ soro saa, yɛnya ne saa. Dabi, dabi, dabi. Ɛbɛba akɔ fluctuations wɔ hɔ. But how a wobɛ keep ne sɛ ɛbɛba certain level no, level no na ɛbɛboa no. Ɛna ɛbɛsɛlɛ o message ama wo. Etu wɔn adwuma no ba, wo deɛ, wo deɛ ne sɛ sɔre ne hyerɛn sɛdeɛ asɔre bi ka, sɔre ne hyerɛn. Ne hyerɛn. Eti arɔpɛ na sɛ wo sɔre na wabɛda Na wobɛda hɔ a. Ɛyɛ wasɛm a. Eti Kwame, ayi, lastly na afei yɛakɔ dwaman so no. Ba Kwame, maame na nso WhatsApp line 0509 438 500, 0509 438 500. Na fa WhatsApp ne fa anɔpɛ yɛbɛkenkan ama wo. Facebook no nso yɛ Sompa 93.1. Anɔpɛ no nso yɛbɛgye na yɛakenkan ama wo. Na Kwame, quickly, Bankura Bankura na Bankura na Abdallah, Bankura na Abdallah say thank you so much, brother, keep it up. John Omama Kranting so say NPP paa nie ana NPP na ɛde ayɛ dɛ. NPP afei na ɔmu ba o. John, John no anɔpɛ, good morning. Kwame Brem. Aha. Nti opani, mesrɛ mesrɛ mesrɛ, ɔn sɛ before the election no, amanfoɔ post nneɛma ahodoɔ pii, keka nsɛm pii sɛ wɔ sɛ akyɛw pa ba ho a, ebi nkɔ pa kyɛw. Ebi nkɔpa kyɛw because obi ni hɔ a waboro akyɛw pa so. Kɔpa kyɛw na asomdwie mmra fie sɛ bɛyɛ a wo nua no ɔbɛhyia wo na mo kɔyɛ campaign a mobɛtumi de adwene mu fine de akɔ akɔyɛ campaign because Kwame, ebi ka nsɛm, ebi di atam, ebi post nneɛma yi ne wo kwan sɛ yɛ post. Sɛ nka ebɛtumi kora no a, bi a ebi nya screenshot a, kò delete deɛ wo post post yɛ no, hyɛ aseɛ kɔ Am delete. Sɛ deɛ aka wo post kora bɛpa kyɛw. Wo ɛha wɔ post a, bɛpa kyɛw. Akura se makada menwe. Menwi yɛ because obi ahia obi asesi a, everybody needs everyone in the party now. Kɔpa kyɛw na yɛnsiesie no na yɛnyɛ no bɔkɔɔ na yɛnkɔ yɛn anim. Bawumia nso, mesrɛ no sɛ saa berɛ yi mpanimfoɔ no ɔbɛkɔ ɔmo so one by one akɔsra wɔn ebi asɛ dina ne n'asefoɔ a wɔde nsa to nsa yɛ mu aseresere a, ebi bɛka sɛ o ɛnyɛ hwee, ɛnyɛ hwee. Alright. Over, Kwame ba ma na ɔmo ate aba. Anɔpɛ maame nkɔ ahoma so na mene Uncle JFK ni nkɔmmɔ dase firi Paul Kodua ɛwɔ ahoma no so. Yɛne ni nkɔmmɔ no, yɛnhwɛ sɛ Nyame adom, peaceful election, peaceful. Mebɔ Justin mo aba so papa, executives no mebɔ mo aba so pa. General, anɔpɛ maakyɛ General. Kwame, monyɛ General ahoma no yie ma me na mene General nhwi bom. General, anɔpɛ maakye. Fama mi wa General te me nka, anɔpɛ maakye o. Yɛn dɛ General maakye. General, anɔpɛ wote yɛn ka, maakye o. Kwame, yɛlose General ahoma no so, mo nsa mpɛ no mfa mmra. I don't know why the network is doing that. Yɛmpɛ General Justin Frimpong Kodua na ɛyɛ General Secretary na yɛne no ɛni nkɔmmɔ anɔpa yi na yɛnhwɛ the way forward for NPP as a party. Na ɛnra wohwɛ sɛdeɛ ne nneɛma ɛkɔ a na ɛ ɛ kama paa, nti yɛsɛ nya General ahoma no so a, momyɛkɔ. General, anɔpa maakye o. Ɔbɔ ade adom yɛn ho yɛ paa na maame congratulate NPP ne team ne nyinaa. Yɛrɛ da ase. Yɛrɛ wei deɛ, Nyame adom, Nyame adom, baabi a bɛfa biara obi a ɛbɔ ma ba so sɛ the election has been very very peaceful. Ne nyinaa ɛyɛ nneɛma a wɔde toto akwan mu and successful. Wadareba seesei moanya flag bearer, ɛno ɔmo nyinaa obiara bɛkasa fine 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 fine. Going forward no, menim sɛ proud to that wobɛda party no ase, wobɛda delegate ase, na afei yɛate asim sɛ seesei yɛnya leader awie, yɛnya flag bearer awie. Ɛdeɛ na ɛyɛ expectation from the entire party? Ɛ edi kan, maame nkyɛn ɔtiefoɔ nyinaa ne ɔhwɛfoɔ nyinaa, yɛde aseda bɛmɛ Nyame sɛ n'adom ne nhyira ne mmɔborɔhu nti yɛ party no nhyehyɛeɛ bi yɛde baeɛ biara sɛ yɛbɛto aba wɔ asomdwie mu no, ɛtumi wie ne pɛyɛ wie so a, yɛbɛda Ghana Police Service ase a ewura IGP yɛwɔ no da ɔma no sɛ adwuma a wɔyɛɛ Memeda no, yɛni so paa na saa na yɛhwehwɛ firi Ghana polisifoɔ hɔ. Na Electoral Commission foɔ so so yɛada wɔn ase sɛ kwan a wɔfa so a wɔn so ɛhwɛ ma abatoɔ no ɛkɔɛ no ne fɛfɛɛfɛ so. Na yɛ partyfoɔ, yɛ delegates a wɔkɔto aba, kwan a wɔfa so a wɔn comport wɔn ho, obiara de mmara yɛ adwuma no, ɛne nyinaa no ɛka ho ɛna ɛnɛ obi ɛbɔ ɛbɔ so. Ɛna mo nso sɛntwerɛfoɔ so so sɛbi kama amba amɛbɔ ho dawura ka obiara kɔ ehu na ɔma ɛkɔ so, ɛna obiara hu sɛdeɛ adeɛ no ne fɛ a esi tie ayɛ ne nyinaa firi sɛ NPP party no yɛsua nneɛma bebree firi 2024 elections no. Kuku ɛbaayɛ na yɛtena ase yɛhu yɛ pɛnsɛmpɛnsɛ mu hu sɛ adeɛ baako mmienu bi ankɔ yie no, ɛyɛ sɛ yɛtoto no yie. Adeɛ baako a ɛkɔ tia party no saa 2024 ɛyɛ bebree no fɛ no apathy, abɛnbuo. Ne nyinaa nso so ɛfa beebi no ne fi internal elections ho. Obi wɔ a wɔkɔ sɛ ɔkɔ pre position bi yɛsɛ ma ne gyina, obi wɔ hɔ a sɛbi ɔkɔgyina yɛsɛ abɔ ne mu ahwɛ abɔ yɛde bɛto aba koraa no, yɛma ne ho ne ho nsɛm bebree. Nti ne nyinaa yɛ adeɛ a party no yɛhyehyɛ yɛn nneɛma yɛ sɛ ɛbɛyɛ a obi koraa kɔ abatoɔ no wɔ anya. Ɔnka sɛ ɛyɛ bi asisim nti me bo afu ɔne n'akyitaafoɔ agyae party no. Ɛno na ɛkɔsii n'ano Memeda yi a yɛhyehyɛɛ nnoɔma nyinaa kama ɛfiri sɛ before Saturday no, Saturday deɛ one day po but incident ne events a na ɛkokɔ so before Saturday no na yɛahyehyɛ nnoɔma yi atoto yɛn nnoɔma yi a nnipa nnum a wɔgyinaeɛ nyinaa no na obiara ntumi nnyina baabi nka sɛ sɛbi party no akyinkyim ne nsa na sɛ party no pɛ sɛ yɛkyekyere ne nsa na yɛde aba no kɔma obi. Ɛno nti na yɛwieɛ no, obiara ansa koraa na Electoral Commission koraa bɛyɛ declaration no, na ebi aba abɔnten abɛgye atom sɛ oh, yɛakɔto aba no anyɛ yie, na yɛagye atom, wɔn na akyitaafoɔ kasa. Nti nneɛma a ɛkɔɔ so Memeneda no deɛ, ɛkyerɛ sɛ NPP, yɛn ani abere sɛ yɛbɛsan afa yɛn ntoma pa afira ma toɔ bi nneɛma bi a ankɔ yie nti a ɛnnɛ yɛwɔ opposition no, saa nneɛma no ebi ntumi nsi bio. General sɛ sɛ the vision is clear, ɛne mu ada hɔ na going forward no, dɛn na mode toto akwan mu? Nkwanta bisa ne nyinaa ne sɛ party ne ba ba biara no te aseɛ sɛ Saturday abatoɔ no ɛkɔtoyɛ no ɛnyɛ December 7, 2028 abatoɔ. Wei no ɛyɛ journey to 2028. 2028 yɛnyɛ nduru hɔ. Ɛna obiara nso te aseɛ sɛ sɛbi ɔpanin a wadi nkunim a yɛbɔ no aba so yɛ Bawumia. Ɔno nko ara ne n'akyitaafoɔ ntumi nyɛ winni aba 2028. Dabi. Sɛbi ne nnuam nnan na wɔka ho no, wɔn nso ho hia, wɔn nso wɔn akyitaafoɔ hia. Nti sei deɛ, yɛn nyinaa yɛaka abom a yɛyi camp sɛm bi afiri hɔ. Yɛsei NPP camp na ɛwɔ a yɛ candidate ne Yewura Bawumia. Nti mɛfa afidie so ne akyitaafoɔ a sɛbi na wodi obi akyi na nipa korɔ no annya na abufuo wɔ mu no, sɛbi ɛsɛ yɛtwe ne abɔfo. Yɛn nyinaa yɛngya biribiara ma no nka. Sɛ ka wo nipa na ɛwini a, ɔpɛ sɛ ɔkama bɛdi n'akyi. Sɛ wo nipa annya a, ɛsɛ sɛ ɔte ase. Because saa na ɛteɛ. Biribiara na wokɔ akansi abɛdi nkonim. Ɛsɛ obiara bɛdi nkonim. Nanso so ɔdɔ ne party no nti na yɛn nyinaa no yɛgya ama no aka. Saa nso na Yewura Bawumia akyitaafoɔ so, wɔn a wɔdi n'akyi no, saa mmerɛ no nyɛ berɛ sɛ yɛkɔhuru obi, yɛkɔtwitwi obi, yɛkɔsere obi. Sɛ nipa korɔ no, awerɛhoɔ aba ne mu dada, abufuo aba ne mu dada. Nti woanhwɛ no akɔtwetwe no akɔhuru no a, ɔno bɛka sɛ, ah, na saa mmerɛ ma mekɔtena me baabi. Yɛn nyinaa no, yɛ, this is the time a ɛyɛ sɛ yɛtwe obiara ba mu na ɔhu sɛ obiara ho hia wɔ NPP no mu. Ɛnnɛ opposition a yɛwɔ yi, yɛnni first class opposition ne yɛwɔ second class opposition. Opposition no, yɛn nyinaa yɛwɔ opposition. Nti yɛn nyinaa no, ɛsɛ sɛ yɛyɛ adwumaden na yɛn party no san ba power bio. Na ɛnkyɛ, ɛnam sɛ yɛwie presidential primaries no, party mpanyinfoɔ yɛbɛhyia na yɛde guidelines ne time table aba for other elections. Wonim sɛ yɛwɔ so many national election bɛba, regional elections, external elections, constituency, electoral polling station. Yɛde hyɛ bɛba a ɛbɛma partyfoɔ nyinaa hu ɛberɛ a ɛbɛyɛ saa nneɛma no nyinaa. Ɛna afei so yɛ party yɛ constitution no so so yɛyɛ amendment wɔ mu. Ɛyɛ committees bi a ɛsɛ inaugurate, communication committee, strategic committee, sector committees ne nyinaa no. Nti efiri saa mmerɛ kɔ nyinaa saa dwumadie no yɛ adeɛ a ɛne hyehyɛ a party no ɛde ba abɛto abɔnten. General, mayɛ no ase nneɛma mo mo ne adwuma pa. Nso meda ase mpatɛ bisa. Justin Frimpong Kodua ana ɛyɛ General Secretary ma the New Patriotic Party, NPP. Anɔpɛ wote sɛ yɛne no ɛbɔ nkɔmmɔ na abadwafo atena ase. Anɔpɛ mekamfo Express Group ana ɛde ama wo. Ɛfa akwantuo ho nsɛm deɛ a, baabi a ɛnu ɔno ane Express Group. Express Group sɛ wopɛ sɛ wokɔ Canada, wokɔ UK, wokɔ Australia, wokɔ USA, wokɔ Germany, sɛ wokɔ akɔsua adeɛ, ɛyɛ study na wokɔ akɔ studies na wokɔ akɔ have anaasɛ wokɔ akɔyɛ adwuma, work abroad. So study abroad no wɔ hɔ, work abroad wɔ hɔ. Wopɛ scholarship nso a, yɛdi w'anim akyerɛw the right institution and the seasons koraa yɛde pɛ scholarship no, ɛno nso ɛwɔ hɔ. Saa nso so ana mo a mopɛ admission wɔ schools no nso so overseas no, yɛhwɛ visa assistance, yɛkɔkyi wa training sɛneɛ visa ho nsɛm esi teɛ. Wopɛ ticket a ɛfo ɛto kwan a, ɛyɛ Express Group ana anɔpɛ mekamfo ɛde ama wo. Wopɛ sɛ ɔkɔtɔ, moyɛ nnwumakuo mpɛ sɛ mokɔtɔ anaasɛ wɔapɛ sɛ ɔkɔtɔ a, bɔ mmɔden a ne ho Express Group. Wokɔ akɔdi holidays nso a, ɛno nso ho mu bɛboa wo. Hyɛ no nso sɛ ɔmo na ɛyɛ international exams, tuition ne registration ne nyinaa te sɛ SAT, GRE, GMAT, TOEFL ɛne deɛ ɛkeka ho ne nyinaa. Ɛhɔ ana ɛwɔ sɛ wokɔ na wɔboa wo paa. Wobɛ Kumase, ɛwɔ Asafo Labour Roundabout. Wokɔ Accra, ɛwɔ Kaneshie. First Light. Saa nso na Tema yɛwɔ Community 18, Lashibi Golf Filling Station, ɛhɔ ana abɛhu yɛn. Ɔba East Legon a, yɛne Trinity Theological Seminar ana ɛbɛn so. Saa nso na Takoradi Market Circle, yɛne Hot Ernest Store ɛna no na me nua no kyɛm sɛ big name paa na ɛyɛ Hot Ernest Store fast food ɛnso ɛwɔ hɔ. Na Silver House Sunyan, wɔn ne court dan na ɛbɛn ho. Tamale ɛnso ɛwɔ Tamale Technical Hospital, Baabiani nso ɛwɔ court ho. From wɔ 024 900, 024 9448, 0249000448, anaasɛ ofuro mu 055555 5 neɛ enum 006 055555.